me dofopa ana odi here ya wo hwe me aha eye kasamfoni afidi a fe na Adom TV na wode TV atoi na dwumedi aba betie we ye Nkuranhyensem emre me amti dwamu amedi dwumedi ho chia me edi amje so eye Apostle Dr. Nita Kotego amenda ase se wapɛ mre na me no betu sara montuo we bomodi ana afre obi na kire se maba na ye bedi aduanepa ama ye kra ame and the idea me bra wo no me say shaping your destiny sabe wo hyebre no nkrabia ekura wo hyebre no nkrabia nkura wo biara ye do ba asase wo pɛ ne ye de hye wonsa se abrabo abeboyi enema abesua ne abeye ne abeka no be hye wo hyebre no nkrabia and the bia na ubu kompo he wa chi bebia wo free ba enye na hwe bebia wo gina nso a enimu ena wo hwe odaachi nso a asenda so oni ho empaba me no betu na muntuo akire wo kwa betumi afa so na wo hyebe no nkrabia agina aye wo mama ene odehye nkrabia emfa bebia wo wo emfa bebia wo free emfa ho edimpo a de to wo de omni se napai ana nra na me na makwantuo mu ba nkran ena se betu madwen proso Joseph asemo a eto no no ena me fifi mu hu se ne hyebre hyehyeye a ono ahyehyeye ye ka Joseph wa kan Bible da woni mu a onkan so bia na wateda abrantie ketekete a wonya mfe di oso a onya daeso e kire onuanom tie daeso eye woni hwade hunu entoni pa bia no wo hyebre be yi a yese wonya enhwade hunu ana daeso efa ni anda nkwa ma wabrabo besie Joseph oso da efa ne dan nkwa ma eno ka kire ni nua mema wo so da eso efa wabrabo ho tesai efa na adwuma wo yo efa no wade efa mo apomudni efa your life in general. What are the ideas you have created that will create an end of glory, honor and greatness? What are dreams you are having? What is the vision or the goals that guard your actions? Joseph had a dream. In other words, Joseph had an idea of his hand products. Joseph set a goal. And to a woman said, Onyada, so if an abrabon so bear or mama. But Neja, a friend, a suman and Miramuno, one opportunity. Tie, Neja, a friend, no suman and Miramus on going in your mano. One can say, I may your this year, and I may send us one there be. Odi a chile, a coyon, and a jacano. What should I have for a brother who said, obey President Dankwamba? And so, baby, I say, Ofano, not one Oda so, and wow. Nempo, Okodru, baby, Onianamo one on men, woman. Bible no chere say, Onianamo fan ho, a dream po, so be kuno. Abraba wo bueno, ebia na nye unianom. Ebia wo namfo phobia damfo bi. Ebia obi ote obro no so. Ebia susum bi a ye wo no ye de okɔhye ne nsa. Ebia ye okra bi a okura wa brabo na afa ho apam so mo brabo nye yi enti sa so de a e ahwe brabo mu ehwe nipa a wo ben wo ni bi ehwe ebi kra ye wa adwene e da wa adwene proso ebi ye niye bi na e ka wa hye hwe ni ye na bi san se usuban pen na okasa ben no ne yen ben na beku na ontimi kodu nkrabia awie de yepa ebu a nyonko bi ebu a futuo bi ebu ye mfoni bi akɔhwe ebetimi aka won krabia ahye aku na ye kire se de hyamna donko nunkum na woton no mananafo ahoho abrabo ayebu ye mfa ho ye de ne koyan so oye din na de amehwe ne se onya hobrase e won kwasum onya hobrase esua nyansa e won kwasum abrabo amebu mi nim ne ekura won sa no se we abrante se ababa se empowedu mpemponso a we watwa degree ebi watwa masters MPhil na wakunkun se abrabo nyina mbeka ho ahobrase ehia ma wo abrebiara ahobrase mu ono okura ahofe enye anim ahofe suban pam ahofe emena no so manhira ba ne wura fie na mpo ne wura yire ede nsohwe beto no na Joseph yade mame yefe esan se woni babia wo kontino wampe amrumu wode
Many of us have killed our dreams based on immediate pleasure. Amunumu ode eye amunu oda ene ya menye we na me hontomi me ko bokro na me hontomi me ko pe bema we na me na me hontomi me ko fo ba we na me hontomi. Just a shortcut. Joseph wanye bi o se mame e ukunu eye me wura na me nyankopon so osoro me ni wachi ense me hyebre na me nkarabia ensohwe bi ba wa brabo mu a ensohwe a edo ko ewiye bone etwa nkarabia so empe wo de ene ani gi achi enkope sebe sa nioma no Joseph afutu ode ma me no nempo wani sa akono de na chi no ye de asem to no so ede no koto afiase nempo ehompo wodi obuo pepepe yo ene angobrase ene de tra ho e ma na brabo eso prison ni no awo ho no wodani no ani ame pagya no afiase ho bebia semre wo yi eyo bremu ene ye bre asa wo hye afiase ena Ghana edin jaisa dede ni yo na ma ho brase ma onyansa ne nyamesuro na fatra ho na pisa ho se kwambe so na mefa apie afi afiase ha winim when you complain too much you dwarf your decision making processes. When you worry too much you kill your innovations. When you murmur you kind of sabotage your strength to walk out of emotional and physical prisons. Stop that. As long as you live a life of love, as long as you live a life of humility, as long as you live a life of service, or your sum and a communion ho, ahobrase no di free hoko fiase, wodo no de tre fiase, eni nyamesuro eni suahunu, ema empo ne kasa eso henani. Wanka say na mo di ma be she prison, na me bre, me ko kire bibia se njiro hen no, empo me kwa me nka no kire njiro hen no, mo di ma she prison, me nye bone, na mo di ma she ha me nua. Ebobo emwa anwinwi emwa oware anya ntidie usika sema sa ntidie jai sa anwinwi a wonwinwi ni sobobo no na pe wodo tra akoma so na pa ho brase nya suahunu ne bisa on se ede na meyo a ho betwa ede na sa me metimi ayo a ho betie na me de aboa mabrabo ne awiase nyinara ka se Joseph na futuo no de mo hene o e mo hene pagya no minima adwuma wasua anampo adwuma da wakoma so a wosua catch on say I want to be a master of the skills. I want to be a master in the field where I am. Yana black star for bola na Ghana for tiachiri na wa bon unim bobo unim bo akobo obi ya ade na ehun ntia ja sobo no bo ne bi sa say de na me so mayo a me de ho betwa de wate na wo de mpabo atia ne pa na chiri muta say obi ye na ade na wa hunu ya enya sobo na de bo no nemom kwambe so na obeye wo de a obetie na gya se obo sobo no e do ko gina sa agobo ma so a 10 minutes wan hwa e de oxygen masi so o me nya de ni yo e na ma mpani wa say yo e na mpini wa say yo ko ye bi na he ye nya sobo no bo na ye mi se ho se me soso e de na me so meyo ama ma brabo edimu na ebi aka mabusua me man ene me bro no amete so so wo dwadwe mpa we na me so medwene me de sa ebeyi okunu ne oyere transfer bi say e de na meyo ahobrasem no odomu na empo ma wade edimu ayeyie wo ye adwuma e de na be no odo ne ahobrasem na ma wonsa no adwuma atwa na ma adwuma na edimu bisa ho sensem we na ma menya ha nkire wo say Bible na me kan kire wo no enye nsem kwawo eye adesuade ehun papa wom me Joseph din beja na ka chon se fi na akui me Joseph abrabo be ya chanso de mama abrabo na dan kwa me so nkrabia be fe emfa ho nkwaso ma mekom emfa ho afiase ameda de tie bia no awiye no na ehia odofo we be fe wate abrabo be dim wate wunye yi a menya adwumade we di me mpa abo ne se dia wo ye nyina be so abapa na aka wabusua aka obro no ene wo man ami nurse na menya ha na me na me producer na Adom ma se ebi ho officer asantoa me producer ba ko pe
ɛna ɛgya wɔ bɛka mpadu meda mo ase ɔ production room na me na mpo Frank ɛna Osmosis ase na me na Bright Prince ɛna Christopher so ase woni onyame ɛntena